n'anim ne photo ɛbɛda ballot paper so in 2024. This is a very, very interesting position. Some of the stakeholders ɛwɔ constituency hɔ, Opoman na wɔn nso ɛwɔ akyire, what are they saying? Opoman, good morning. Good morning, Kobi. Na abusuafoɔ ho yɛ deɛ? Nyame gu so hyira yɛn nyinaa. Good. N'ano yɛdi nkɔmɔ on sampan, woka sɛ yɛdi nkɔmɔ ɛbɛbom sɛ ɔkɔ Suame a, obviously you would initiate a vote of no confidence against him for his removal, because obi ntumi ɛnyɛ adwuma ɛwɔ Bantama dwom na wɔn kɔkɔ gyina akatua wɔ Bank of Ghana, and lo and behold, wankɔ. That decision is now dropped. Now you have Nhyiaeso boiling, Kankam versus Sticker. Party ni sɛ for now they cannot confirm sɛ ɔmo ma na kɔ. Mo mu bi, over the years you've been in and out of Nhyiaeso politics. Then ɛkɔ so ɛwɔ mo mu? Kofi, yɛda ase, yɛkyia atiefo na sɛ biribiara nkɔ so. Deɛ nyinaa yɛnim ne sɛ yɛnua Kankam ɛna ɔman no nyinaa dodoɔ no adwene akɔ bɛnkum sɛ yɛnsa ama ne mmra, ɛsiane sɛ ɛberɛ a yɛyii ne firi hɔ no, nnipa a yɛkɔfaa ne baeɛ no, ntotoeɛ a ne yɛfii sɛ Kankam yɛ a na yɛse nka ɛnyɛ nka ɔmmɛhwɛ nyɛ ne yie no, ɔno baeɛ m sɛ wabɛsɛe no koraa, ɛna mpo ɔmfa bi nka ho. It seems ɔfa MPship no as fashion. Meyɛ MP of Nhyiaeso, meyɛ MP of Nhyiaeso, with no initiative, with no developmental lobbying to the area. Eti nea area ne teɛ for the past 4 years no, saa ne te a changes bi anyɛ dɛn ɛmaa, but yɛnim sɛ at least MPs here wontumi nka sɛ ɔmo yɛ project, but as far as they are also members of the assembly, according to the composition of assembly no, na ɔmo san wɔ Nkran, especially being the deputy minister deɛ, na yɛnim sɛ ministerial level no deɛ, you lobby for each other. Maame wei na me so me ma wei aha me boa, but Kankam koraa na ɔnyɛ ɔnkuta any ministerial appointment. Yɛn nso owura mu ɛlobby ma nneɛma bebree. Obi mɛma one typical example. Kankam baa no, ɔka sɛ yɛbɛyɛ Daban road ɛde kɔ Trede road, double road no, especially Nhyiaeso deɛ ewu no bɛyɛ double road no. Yɛ kaa se emu bi ɔboa, because I was in KMA, mehwɛ yɛ road projects a ne wɔ mu a yɛ urban roads project, feeder roads project. Wúdà ha no, yɛ focus more wɔ urban roads, na there is no project ɛwɔ mu a ɛyɛ dual carriage ɛkɔ Daban Sɔkɔban. Sɛ ɔbɛkae a, ebi a mɛkae sɛ saa time ɛwɔ feeder dɛm kɔ, ebi a ɔne mi di ho nkɔmɔ, yɛn mu bi kaa sɛ ɛnyɛ no korɔ, because any plans like that in our budget, in our action plan for this 4 years. Atena yɛ nua no so ɔka so ɛyɛ no korɔ sɛ biribi sɛ ɛba a wɔde fa Nhyiaeso kɔpem Sɔkɔban ha, ɛbɛkɔ double road, na ɛwɔ baabi a wafa a wɔne yɛ papa Ata road minister didi ho nkɔmɔ, and it's true, ɛbɛn but ɛbɛn mu nne ni yɛ action plan mu for the year. It tells you say in a way no lobby in a way out ɛfa baabi through road minister or president or vice, ɛna ebi ɛma ne ba. These are the issue a yɛka ho asɛm. Báyé nua ne báyé no, all these things no, mi ne o ka sɛ aka about 200 kilometres for the completion of yɛn yɛ de ewu mu. Yɛgu Atwoma kɔ ahoma de kɔ akɔsi Trede junction, yɛgu Ahodwo depot junction up to Sɔkɔban school, Sɔkɔban school to Assembly junction. Ne nua, 4 years mu ne yɛkɔ yi o, 4 solid years. Mete sɛ na ɔyɛ interview bi na yɛnua sika ka sɛ ee na government project ɛna ɔgye ma no ho. Government project about 2,000 and something kilometers away road, government yɛtumi ayɛ ama no aka twenty 200 kilometres ɛyɛ government project. Woyɛ deputy minister, wonfeel ashamed to say si yɛn wie na woka sɛ ɛyɛ government project? Woyɛ wan? Are you not part of the government? Eti all these things na yɛhwɛ a, yɛfi sɛ ɔsɛ yɛsan akɔfa Kennedy Kwasi Kankam ne ba. Nti nhyɛ so deɛ, we see campaign egu so a yɛyɛ a yɛtwɛn sɛ biribi abɛba na afei berɛ no bɛdu ne akɔto aba. Now, meba project a wokan yɛ government project, I mean central government project. Why adan na ɛsɛ wode kɔkɔ hyɛ sticker sɛ wama na nkɔ so? Yɛwɔ project bebree wɔ Asante Region a ne nyinaa has come to a halt. Ɛno no, ɔmo MPs yabɔ ɔmo etiri so. Me nua, ɛyɛ me dɛ sɛ woka sɛ ɛyɛ central government project. Nansi ha yɛsi yɛbɛgu kwan wɔ Santaase a wɔn aka te sod. MP a ɔsɛ obi yɛ kwan a yɛn nyinaa gye tum sɛ ɛnyɛ MP project no, MP ne de akɔhyɛ na ɛyi nso aka te sod obɛgu kwan wɔ Santaase area abakyɛ no so, ɛyɛ MP's project ana ɛyɛ government project, Kofi? Mebɔ o, wopɔ ma wo koraa wo ho yɛ nwanwa. Ɛnyɛ mo ara na moka bɔ mu a motu ɛyi ɛ ɛ ɛ Kankam? Kofi, ɛyɛ nkabɔ ma yɛde tu no deɛ nya so yɛwie wɔ nyi ɛyɛ ba hɔ. Eti nea meka ne sɛ wotumi gyina baabi ka sɛ wokɔ cut sod akɔyɛ road wɔ baabi a na obi sɛ wɔde ebi aka 200 kilometres yɛntumi wie sɛ wowɔ bi bɛyɛ deɛ ahwɛ ne ɛnyɛ a, ɛno deɛ wo sɛ yɛ central government project na nea wokɔyɛ no yɛbɛtɔm sika. Mumusa ne ma yɛ sɛ yɛbɛtɔm sika ɔnte system na nse. Kofi, ɛyɛ nokorɛ, yɛn ne yɛkaa sɛ Kennedy Kwasi Kankam ne dwumadi a wɔredie no ɛmmoa nhyɛeɛ so na keɛ nkɔfa yɛ nua Steven Amo ama ne mmra. Na Kofi, meka kyerɛw sɛ medɔ Nyame asɛm wei deɛ, menka paa. Yɛatɔn yɛ plasma paa sɛ nso LD wan wan a ɛne akɔfa atikɔpɔ nyɛ agorɔ. Wosi deɛ atikɔpɔ paa o, ɛne sɛ tum ɛnyina so. Oh. I'm telling you. Ma tɔ mo LDTV akɔtɔ atikɔpɔ. Atikɔpɔ mi dɔ Nyame, yɛnyɛ yi koraa nyɛ agorɔ. Ɛyɛ big mistake, but it's part of politics. Ɛba saa o, sɛnte wo. That is why yɛka sɛ yɛase yɛnkɔpɛ obi foforɔ biara, ɛne yɛse Kennedy Kwasi Kankam saa nyɛ dɛn ɛmmra. Kofi, mane ma one typical example. Kennedy Kankam yɛ campaign na da bi ɔka sɛ secondary school sɛ wɔyɛ nyinaa akɔdi Santase Patase, OWAS, KSTS, Phillips Commercial and others. Nti sɛ Nyame yɛ adom na ɔde ne ba a, ɔbɛbɛki sure sɛ yɛbɛnya secondary school around yɛ ɛfrɛ sɛ Southern Bypass road no, ɛyɛ Sɔkɔban Ampayo road. Menim obi a ɔwɔ ahodwo bi anim na wɔka sɛ primary school sɛ ɔkɔ general election nyinaa na wɔka, even to general elections na ɔka sɛ wɔnyɛ asase wɔ baabi a wɔde bɛyɛ secondary school ba. Ɔnka nitan sɛ ɔka a, nipa no bi bɛkɔ akɔbɔ agu. Ɛnti bi yɛ ka sɛ naa deɛ wɔ asase wɔ baabi. All of a sudden, obi ɔwini yie about a year, ɛne yɛn nyinaa yɛ kɔ Sɔkɔban school mu hɔ. Ɛnyɛ si ɛsi o, mika wo bi a na yɛka ne sɛn meyɛ presiding member na ɔsɛ sibe ɛyɛ chief executive ɛwɔ Sɔkɔban school, ɛne ɛkɔ cut sod a ɔka ho asɛm sɛ yɛde school sei ba. Even some of us koraa ne yɛsere sɛ ɛyɛ Islamic school ɛna ɔkɔ yi ba tahiri ɛna wa a whole lot. As I'm speaking, Kofi, yɛwɔ J.A. Kufuor Secondary School wɔ Sɔkɔban mpatsɔ ne bo a ɛno wo MP so ɔnyɛ adeɛ wakɔtua 200 million ɛna yɛde to wɔɔde a wosi yɛ mo aba so. Na nea initiative program na ana project na ɛbaayɛ no, ɛne ɔwo 200 million a yɛde sɔɔ so ɛno koraa, blocks ne ntumi ntu foundation no, wode ɔde ahyɛ wɔayim sɛ wayɛ adeɛ. Na nea ɔne project ne baayɛ, obi nsɛm ne kasa ɛbɛka about two capital project a ɛyɛ very important to our area, but for the past 4 years papa yi ɛyɛ yɛ MP time, wontumi mention one, wontumi mention one. That is the main reason why we know you need to lobby a lot so that at least project bi ba ɛma kɔ a yɛapere ho. Obi wonim sɛ Sɔkɔban road a mekɛn sɛ MP paa ɛkɛ about ne nkurɔfoɔ a te sɛ wote Sɔkɔbi mete. Ɛkɔ fam sɛ wofrɛ me program na me se mɛba a, wɔahwɛ kuro fam to Asokwa. Kofi gye dɛm sɔre 5:30. Ɛwɔ sɛ ɛbɔ 6:30 no na mewɔ Ahodwo na ɛneɛ wonya nsate koraa ma bɛtwɛn because ɛma 6 koraa bɔ me a, mempia firi line no mu no, woahwɛ a mɛba bɛka sɛ mayɛ late. Just Assembly Junction o, ɛhyɛ ɛdeɛ na MP no yɛ afa ho. Links bɛn na ɔwɔ with the road minister? Kofi, wɔnyɛ capital project a yɛka sɛ yɛkɔfa sika firi baabi ansa ne yɛtumi ayɛ o. Project a yɛyɛ ɔmo no akɔduru baabi a ɔsɛ yɛkɔ completion level. Yɛayɛ from New Jerusalem asɔre hɔ no to Trɛdɛ Nkwanta. Yɛayɛ from Ahodwo CMB junction hɔ saa to Sɔkɔban school. Sɔkɔban kuro no mu kɛkɛ. Na lobby bɛɛ biem na wobɛtumi ayɛ wɔ Ghana. Lobby bɛɛ biem. Obi mene kasa yi. Santaasefoɔ edi dwa wɔ abɔnten. Yɛbu market no agu. Yɛsi kee mede ma contractor. It's true. As trade minister, edwadie ɛna ɔyɛ ho adwuma. O constituents, yɛbu wɔn dwa agu. Effort bɛn na wɔamake with the KMA mayor? Effort bɛn na wɔamake with the contractor na ɔmɛyɛ adwuma no? Ɛnɛ Santaasefoɔ tɔn adeɛ wɔ abɔnten. Baabi a wɔtɔn adeɛ nso yɛ Delta grounds a Kennedy Kwasi Kankam ɛyɛ maa wɔn. And you are saying sɛ wapɛ fɔm asɛm. Kofi, trade minister, oh, ahodwidwa, obi di batanga agye afie nsɛm abuagu. Trade minister o, as I'm speaking, MP mmake any effort. Asokwan a ɛfa so ahwɛ asiesie ama yɛbɛnya baabi ama nipa no. Nipa no sɛ yɛsi mi nsi baabi ama obi ama ɔmo abɛtena ase agya agya. Sɛ wonyi hwee kora a, edwadie title ɛda wɔ so nko ano. Kɔɔ sɛ wɔn sɛ adwadie no hia wo. What is he doing in Nhyiaeɛ so? Ɛyɛ wɔ sɛ yɛ continue no. Kobi, it's a lot. Eti efi sɛ na ɛyɛ ɔbaa no ne performance deɛ ɛyɛ too abysmal. Aman ha egya Kobi nim sɛ for the past 4 years even mi bɛ ti assembly na Ahodwo from Santase roundabout to Ahodwo roundabout to Ahodwo Atenyasa junction. Kobi na nim sɛ yɛ di dwa maame akyi yɛ kɔ 4:30, 5:30 mi bɔ a tanokorɛ o de ɔfa a. Kobi aka bi ma mi na nyɛ dɛ na o ti kurom abi ɛ so maame ne wo kasa yi ahosuo sɛ ɔbɛyɛ 9:30 n'agya deɛ nyina tɔn ɛyɛ deɛ ya yàwó yàhye yàsom yàgye ne fɔm yàgye wei back. Kofi, na mi bɛ didi, mi bɛ nom sa, mi bɛ gye n'ani, yàgye ne baagi nne ne kyerɛ a n'aba biom MP sɛ watɔ pick up, ɛyɛ security pick up. Wobɛhu ne anadwo ne akyi na ɔne ne girl ɔmo de nam security pick up. Yɛ bi ɔbaa nante anadwo kɔ ɛkɔba watɔ no just for fashion. Yɛde ayɛ sɛ ne nkurɔfoɔ de yɛ nea ehia. Eti we're making any impact in our area. That is why yɛpɛ sɛ yɛkɔfa Kwasi Kankam baba. Hey. No, but maybe wo question. And you try to answer. O jampe. Sɛdeɛ mu si Now, sɛ wo se mo akɔtɔn mo LDTV akɔ akɔtɔ. Akɔtɔ etikɔpɔ wɔde etikɔpɔ ɛni wisee mesi yɛhunu wie o. Hwɛ, gyina so. Ɛnura me ne sticker di nkɔmɔ. In fact, nneɛma a ɔkaeɛ no na me akora me ho adwiri me. Project a wayɛ ne development akɔ so a kyɛ sɛ sɛsi akora ɛyi international football team bi kora no ɛs ɛɛba abɛ scout wɔ nhyiaeɛ so a kyɛ sɛ wɔde boys ni bi ɛyɛ video develop ɛy na kyɛ sɛ ne nyinaa mo ho hwee. A wɔ scout de. Tie no, tie no. Wɔ scout de. Tie no. Na hwɛ the way the agents love me because of the heart sika akoma mi wɔ ma nipa. Nti ɛbɛrɛ sɛ ɔno na ɔsɛ ɔbɛ win ni ame Kankam deɛ wei sɛ deɛ sɛ project ahodoɔ a agorɔ ne wɔstart yɛ nyinaa ne gu hɔ, obiara ne wɔ aba abɛtoa so. Mebakyɛ o, mebakyɛ o, bibisa question baako pɛ. Sɛ Nana Addo Dankwa aban ɛyɛ kwan a, obi etuma aka sɛ ɔna ɛyɛ kwan? Bibisa o. Sɛ nka me nua Kankam sɛ ɔde ne common fund, ɔde ne GETFund, ɔde ne health fund, ɔde ɔno abɔtɔm sika ɛyɛ kwan na mema ba me sɛ mentoa so a, na wote baabi central government ɛyɛ kwan, meme time yi aban yɛ kwan no bi a wɔreyɛ project akɛseɛ. Nti wohwɛ RCC ɛyi judges mpanyinfoɔ dan a Nana Addo asi, ebi nsi da yi. Wokɔ police depot, wɔsi hospital, very complex, go and see. Wokɔ other part, wɔsi court. Ɔreyɛ kwan wɔ Santase new site. Me me time yi na Sɔkɔban tu ahodwo. Wɔn yɛɛ second phase. Ɔreyɛ kwan wɔ Kwadaso estate. Ɛno na yɛse yɛ me m'adwuma anaa? Daabi. Na mmom wobɛtumi aka sɛ Stephen Amoah, ɔde ne sika ne ne common fund a ɔsɔre hwɛɛ so no, watumi ama nkoraa 2,200 akonnwa ne table asi so. Kofi, meka kyerɛ wo sɛ yɛ unprecedented. Opa challenge me with any first time MP a watumi ama nkoraa 2,200 anya akonnwa ne pono atwa. Mommra rounds na monkɔ check all the secondary schools ma mo wɔn computers. Mebatɔ wo tie me deɛ. Metie o paa. Mama wɔn nyinaa computers. Matɔ brand new Toyota Hilux. Monkɔ Toyota company sɛ meboa a ɛnɛ ɛboa ma insecurity. Meanwhile insecurity na ɛso se ɛnɛ mpo. Wo deɛ no to nkyɛn a matumi adi animu agye scholarship ama nkoraa no baako mmienu mmiɛnsa nyɛ nnan o ɛnɛ wɔn mu aburokyire esua adeɛ. Obiara nyɛ bi wɔ nhyia so ha da. Papa, wode hɛn to nkyɛn a, afidie a yɛde yi tire de pam adeɛ de yɛ tire, mama ɛrekɔ bɛyɛ sɛ 300 constituency mu. Papa, adeɛ a mayɛ no constituency mu no, ɛyɛ unprecedented. Nti sɛ ɔno se ɔno na wayɛ biribi a, mepa kyɛw, me nua no ɔlose election 3 years, ɔnsii ha da o. Ah! Constituency mu na ɔte. Kankam lose yɛ no, ɔnsii hɔ da 3 years ni. Mepa kyɛw, meboa mo, wo deɛ mo a momayɛ mo research. Ɔte constituency num. Aha na ne fie wɔ. Ɔwɔ as at ayi ɛɛ Asɔkɔre Mampɔn. Aha na ɔbɛda. Busa wɔn sɛ constituency no frɛ executive sɛ yɛayɛ biribi koraa bɛ na bɛtua 1 cedi da. Bua biribi sɛ mekɔ campaign no boa me mebu wɔn campaign no. Busa wɔn sɛ afe aso ama wɔn ɔse na ɔnyɛ MP deɛ ɔma buro nya adeɛ. Ɛnso na na Dr. Owura Nimonyamfoɔ Dr. Anane ɛwɔ so no. Me na menyɛ MP na me nua Kankam nyɛ MP. Ɛso ne yɛma buro nya adeɛ yɛso yɛkɔ ayie. Ɔno ne nipa nam ha, me nipa na na Dr. Anane nipa nam ha. Ɛnɛ deɛ ayi o ne nyinaa ɔso wɔnkɔ biem. Eti ɔno a na afrɛ constituency sɛ afei deɛ ɔpɔ ɔmo kyɛ wayɛ bɔne. Ɔnka na sɛ constituency wei ɛnɛ obi anya akwanya ɛkɔ aburokyire school. Constituency a nkora nya kwan sua adeɛ. Constituency a yɛma nkora nkonnwa, tables. Constituency a ma yɛ nsuo, ma yɛ bi wɔ Patase school, mede mia sika kegya ase 90% completed. Kankam na kurom, Honourable Kankam ne kurom adeɛ bɛba ma yɛ nsuo kwan si very nice modern water eflow hɔ deɛ asɛ hɔ ma san repair ma yɛ ne nyinaa na matumi aboa ɛma wo kuromfoɔ. Nyame adom na me so ɛnɛ wɔn anya nsuo ɛnom a wɔsi nhyiaeɛ so sink. You see the politics of lies and deception na na me nua ne mempɛ sɛ mekom wɔrɔ me a menkasa sɛ radio so da bia menkasa me mmɔ ne din because meyɛ ɔde bɔnyɛ ba memfa Nyankopɔn asɛm nni agorɔ na ɔhwɛ me a nhyia sofoɔ hwɛ me, Ghanafoɔ nyinaa hwɛ me. Adwuma ma yɛ ama NPP aba wɔ parliament, yɛka wɔn a wɔn yɛ lead discussant when it comes to the economy, finance, the budget. O defend the NPP ɛma NDC foɔ no koraa koraa no sɛbesɛbe wɔn sɛ sika deɛ ɔsɔre gyina hɔ a parliament biribi asesa no a ne yɛhwɛ me nua Kankam kɔɔ yɛ a menka so yɛ nipa fɔn. Kankam bɛtumi ayɛ biribi a mentumi yɛ na parliament deɛ wo Kofi Otu onim sɛ mewɔ soro sen no. Wo ankasa sɛ nyɛ woyɛ media man a mpɛ sɛ ɔbɛka bi ne yɛse parliament adwuma a yɛsoma yɛ ame akɔ akɔyɛ a Kennedy Kankam so bɛtumi ayɛ biribi a Kennedy Kankam so bɛtumi ayɛ biribi a mistake a meso mentumi nyɛ nea na ɛnkyerɛ sɛ mekyɛn no. Society obiara wɔ n'ahoɔden sɛ baabi a woti sɛ yɛde mbɛtena hɔ a mentumi nyɛ ɛmfa PhD ne adeɛ nka hwee. Enti parliament deɛ, sɛbe sɛbe sɛbe, sɛ nka parliament yɛ wo Kofi wo dea ɛne yɛsɛ yɛnyi obi ɛnyina nhyiam nneɛma yɛ wo campaign a me ne me nua Kankam wobɛyi me because nim sɛ me mmɔden ma wɔ parliament ɛwɔ soro sɛ me nua Kankam. Yɛwɔ adwuma bi so wɔ ha bi a wode ma me a ɛnyɛ yie, wode bɛma Kankam because ɔno so mmɔden ma wɔ soro. So Opoman, wahu an unprecedented achievement. Ɔboa. Ah, deɛ deɛ deɛ. Obi ɔboa obi maame nkyɛw. Ɛdeɛ a ɔboa debate na ayɛ ne saa no ɔnfa scholarship. Maame nkyɛw, Kofi. Ɛnyɛ nɔkora sɛ watɔ Toyota Hilux. Kofi, tie mi. Wɔboa argument no nso ne deɛ. Tie mi, ebi ameyiwa no ɔse government a ɛyɛ kwan ɛni kwan so sika kasa ɔna ɛyɛ bakyɛ ɔma soɔ sika ɛyɛ sika dea. Kofi, Kofi e. Opoman. Masloc sika yɛ ne dea eti o kyɛ afidie 1,000 koraa na yɛ Masloc sika ɛyɛ o dea. Adeɛ na ɔde ɔkyɛ Masloc machines na wogyina o gya wɔn nim sɛ na afidie bɛyɛ 300 ɛwɔ ɛyɛ ne sika. Masloc project ɛnyɛ government project. Wo deɛ obi sɛ wayɛ kwan a wo sɛ government project. Baa deɛ ɔkyɛ MASLOC machine deɛ ɛde yɛ tuo ne yɛde tɔm adeɛ deɛ a, wote ɛmɔ nsamrane fɛw. Ɛdeɛ nsɛm na ɔka ne saa no. Kofi, mama typical example. Wokɔ akɔ yɛfrɛ ne sɛn, police station na check security record for the past 4 years and the last the coming 4 years. Na baabi a crime ɛwɔ so wɔ nhyɛn so. Meyi wo kasa, mama typical example sɛ for the past 4 years ne nhyɛn so, woba Ahodwo roundabout, Santase roundabout a, ne yɛ kɔ ahomakye 4:30, woduru Ahodwo 4:35 a, wobɛka sɛ adum 7 o'clock. Ɛyɛ ɛwɛn 9:30 na agu obi apɔn because of insecurity. Eti bi a na ɔde ayɛ na akɔtɔ Toyota Hilux na asɔ insecurity na drivers ne ɛfa mmaa ɛnam sport ɛyɛ nsa. Security adwuma na ɛyɛ obi security adwuma na ɛyɛ. Ɛne asɛm na ɔka ne saa no, wɔsi wɔkyɛ nkonnwa. Kofi, wɔn na kyɛ nkonnwa first ansa na wɔba. Yes, ɛno yɛ so anyɛ hwee. Wọ́n ɔkyɛ nkonnwa a wosɔ ayɛ adeɛ kɛnɛ kankan kyɛ nkonnwa ma obi ahu yɛhu bi ne yɛ se nka ho. Ɛyɛ nene deɛ wọ́n ɔde nkonnwa bɛyɛ yɛ ase wɔn aka kyerɛ sɛ ɔkyɛ nkonnwa nso ayɛ adeɛ. Eti Kofi, ne nsɛm a ɔka ne nyinaa ɛni nyina sɔ n'asɔ sika nyɛ sika. Eti sɛ obi nyɛ yɛ kwan, obi nyɛ yɛ school na ɔsi school no ɛnyɛ ne dea, aban na ɛyɛ amate aseɛ, aban na ɛyɛ baayi. MASLOC machine sɛ ɛde aba no, wodi ɔwɔ kyɛ kyɛ a wosi yɛn nso ɛmaa nto nwom fɛw. Ɛde asɛm na ɔka ne saa no. Eti Kofi, ne nsɛm a ɔka nyinaa ne nyina sɔ ɛnyɛ nokorɛ. Ɔka bi yɛn wɔse ɛɛm ɛɛ yɛka ne sɛ nhyɛ akɔto nsuo wɔ adeɛ. Kofi, kɔ adeɛ bɛma Kennedy Kankama to nsuo. Assemblyman matu nsuo mako mako nine ɛwɔ nhyɛ so na wɔn ti kɔtu wa na wɔn aba obu kuru so ayɛ adeɛ. Ah, Kofi, sika de MPs ne ba for 2 months ni matu nine ɛwɔ nhyɛ so. So ɔnea mi kyerɛ yi, wɔn kɔtu one ɛwɔ adeɛ ba a wɔde aba obu kum na ayɛ NDC foɔ no wɔanya green book. Ah, wɔn de nsuo baako ɔba bu kum sɛ MP ɔko baabi ɔso ɔtu nsuo nso. Kofi, ní ní tu bi ma school no, kyi bi ma kuro no machine sɛɛ. Kennedy ba a wɔbɛtu bi ma kuro no, yɛsi machine asɛe. Wokɔ ɔmo si asɛe na abɛyɛ no nso akɔtu bi bàbá nso ɔtu nsuo ama Kennedy no, nsuo nso si hɔ a Kennedy tu yɛ. Etu asɛm na aka ne nyinasoɔ no ne deɛ enyinasoɔ no ne deɛ. Ebi Kofi mi deɛ, ne nsɛm na ɔka no abɔdeɛ mu na deɛ nyinaa pɛ sɛ ɛka ne sɛ nsɛm a yɛka fa Kennedy ho a yɛde tu na yɛde ne baayɛ no, wɔnyɛ nu Kennedy deɛ no koraa. Nti ɔno deɛ ɔnsɛ mfata koraa wɔ sɛ ɔtoa so kadeɛ ɔno a kɔsɛ ɔresign straight because nsɛm a ɔno a yɛka fa Kennedy ho. Kɔsi ne sɛ ɔse 3 years ni Kennedy maa constituency bi da. Kɔsi ne kasa yi, ɛnɛ nhyɛn soso ɔbɔ Kennedy ama so. Kɔsi MP a wɔnyɛ ample time ayɛ adwuma 4 years yi a obi a interrupt ne ɛsɛgyina mu a. Kofi, ɛnneɛma yɛ yie Kennedy no ne 4 years no, I'm telling you, wɔamfa no easy. Adeɛ kyerɛ nɔpɛ bi a yɛgyina no so. Kennedy wei aba after 8 months ɛnyɛ sɔre ɔyɛ wura si nyɛ wei ɔyɛ wura wo deɛ ɔsɛ yi obi yɛ no ɔnyɛ obi waka kyerɛ ne nkurɔfoɔ nyinaa sɛ ne obi anhaw to extend that ɔmo a ɔdi n'akyiri bi wɔn a ɔmo abɛboa wo wosi wɔn a ɔno nti no wɔanyɛ adeɛ na constituency ne Kennedy wɔn na tena mu fɛ wɔyɛ ne wokɔ election. Kofi, na ɔno baabi si wɔ nhyɛn so yɛde wɔdamfo fie ɛna de yɛ obibi akɔe ba ne Kennedy fi nhyɛn so. Ɛno nso yɛ angel ɛnyɛ Amude house number, Amude house number ɛna de fi no form ní ọ̀sẹ̀ yìí wɔ nhyɛn so wotu adamfo nkyɛn because of your watena pata accident no ɛnyɛ consider o. Ɛna ɔbɛgye ase obi ɔsɛ mi sɛ Kennedy tìmi kɔ ayie na ɔyɛ sitting MP, ɔpɛ sɛ ɔkɔ ayie foforɔ ní ɛso akɔ ayie obi ɛsɛ ɔbɔ nsa yɛn yɛ deɛ no ɔmɔ no deɛ nkɔ ne yɛ toɔ because yɛpɛ sɛ yɛhwɛ deɛ ɔmɛbɔ ne yɛde 1 million pa ato so. Kennedy kyɛ nkokɔ ne yɛso akɔkyɛ nkokɔ ebi a ne asɛte nkɔla ne nua baako bi kaa sɛ wa ne deɛ ne mu Kennedy nkokɔ deɛ ɔma fɔ too much. Ah, Kennedy nkokɔ wɔn nneɛma a ebi nya Kennedy no wɔn nya after 3.5 years yi wɔn yɛ mpia wɔn yɛ three time obi a ntara to wɔ adwuma. Etu ampɛfɔm a nka sɛ nkyerɛw. Wonyɛ nyɛ ɔhaw da. Wosi obi ama constituency mu amɛyɛ adwuma. Ɔhaw a yɛde ha Kennedy no, 3 months yi a yɛsɔre wɔ so na wusi. Sɛ wonya saa 3 years no bi a, ka wode nkoa resign dadaadada koraa. Enti Kofi, that opportunity na Kennedy de ba sika no, ɔsɛ nhyia so hwɛ so na ɔmobɔ n'aba so because ɔmo de gya ɔmo nhyia so, ɔmo kasakasa ɔmo nhyia so, ɔmo nhyia so twe ma sika na ɔmo ayɛ aka hɔ anya adeɛ. Opoman, maame na wase. Kofi no so mi da ase. Opoma. Kofi akɔdi a. Opoma wudua bu, Opoma wudua bu okure mu o. Kofi yi yɛ mi kura na mi kɛ. Opoma wo gye. Ɛsɛ na mi kɛ nyina kɔ yam. Opoma wo gye wo minɛ. Opoma wo gye wo minɛ. Ti Kofi yɛ bɛ sɛ ɛna Kofi maame nfa akɔnya suna mi nna the royal bill mi mɛ yɛ ase sɛ ɛgya yɛ pagya emu no watie asɛm because ɔsɛ ɔba ne yɛ concentration kɔ Kumase ne yɛ pagya Kumase ne yɛ aka ne sɛ ɔmɔ mmɔden ɛne aban mpanimfoɔ no nkɔ kasa na sika ne ɛba ɛbi bɛyɛ development this time no yɛtwa mu ɛmbɛda ade 70 mma Ashanti Region na 70 na ɛba Ashanti Region no, ɛni 70 mmerɛ Kumase na Kumase foɔ na to aba na ɛtɔn ɛno ne sɛ kwan yɛ bɛko sese. Nti ɛbɛ na ase sɛ wankɔ soame na wanya mmerɛ sɛ nyinaa bɛka bom ne awɛ ama Kumase apagya. Memfa akɔnya so na mena wase sɛ ɔso na ɛnam so ma no tee yɛda no ase so watie asɛm. Opoma, meda ase. Opoma wa kuro no, Opoma wa kuro no. Anyway, but yɛbɛkɔ bɛkwae na yɛakɔ akɔyɛ adwuma bi ɛwɔ